amamire mu no se entafo no ba ku ya se ba ko no nkwa betena ho no Arafo ye mamu nyina kwa abadom be NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO no wage so de ama me se yesane no badwemba ekwan so yame adaroma ye ho ye yiri se mo nso mo ho ye ene NYANSAPO yasa baba betena se bi mu a ye besua de na ya fa futuo de afiri mu ewo ade ba ko ye pese wo hye ne nso na ade man ene se ye de no NYANSAPO TV YouTube NYANSAPO online Facebook NYANSAPO online your friend say Twitter ya bay sa na wo so na TikTok entitienie pa NYANSAPO online eno Facebook NYANSAPO online TikTok NYANSAPO TV YouTube ye no mesramo bibia NYANSAPO ne di kan ba ansa na online na toato ana TV na atato ena munnim se de si ye niema hwe se wore mfonyini bia na hye ase na wante saa nwum bi na atetenwum na kane no by the fireside ne yebobɔ no na esemfonyini bi se akura bi a yayi a animation toys a ne nam honom ne ya se akura bi ase a ansa na de to aso na ba mesro hye no nso na hu se enye NYANSAPO afei nso no bibia obehwe ewe ye kyan ne isu bia no ida se mi medical ya ba ansa na asem kro na eto aso na ba ana obetemene ewe akiri tienie pa na hye ne nso man sanse binum ayo mu ogwa abroni ayo mu ohinta de akiri a wonum tete akiri na wonum pese wo mu fa NYANSA kwa so ne koti kwan so na wonum ede se yedin se yehia bibi a madaroma ye de tomanim se yehia bibi yehia bibi a ye mfa bibi anto obi anim ye telephone number ye use no wo NYANSAPO online NYANSAPO TV no eye ba akopɛ se de emunim se de bia no na screen so no number foforo bia ebeba wo ho so wo ye NYANSAPO no eye atro eye akohwie eye nada nukrasem bia nim ebe ya opa me nchi nipa koro no na wo de frɛ yen na ye mra ye ba na ehu nipa ye beka se ehu nipa na afi ye jana manako enye saa de a eye NYANSAPO TV NYANSAPO online eno a eno no afi yenko anim na yento aso mfama mbomode na subscribe we no fama e na share na like ubetimi so afollow yen e wo TikTok ye NYANSAPO online NYANSAPO online follow yen na ni Facebook na enema ye digu no nso nya kwan ekokotwe bi yenko ne yenkoma ya bere wa akwa abene woni ene ne ebebo nkomo abrewa ye mo akwa ababa NYANSAPO kasamfo ya eburu na wompom ti se nyankopɔ tumi ye pa edo trade ampase ene ya saba ye bebo nkomo biem na eja yaje wadwenche de afiri ho arefo ene enkomo a ye bebo no ya rehosem nanso no afutusem a ye de bi bebu yekotodwom na ye di atu anamon ye nyina ye nim ne asie a munyina mo ne kutu awisi a mienu santem enwu odwo na asi wo taki atoaso ama enrada etweke foforo asasi biem ewo ho eno nso no nipa besa ha enu ne aduokro ne akiri ene o mato anan mo nse do bebre ena asa preprenti besa na wotwe mienu miensani no etweke mienu mu a ena asi ewo friend say Turkey ene Syria enya asem ketwa enipa ewuo no kaboma atwam wo mpem aduanan ensia eko empem aduanan enso a eyare hosem papa wo mom nim de a wo mu hwehwem no esa akire mu a sabi nipa ehefom wo no enye asem ketwa kamia kwa se wo mo ndọọso mpoche wo mo ayayi wo mo no kopim so twedi ampon be ya adom na yensa beka wo mo nyina se wo mo tiase no ne yerehwe na agya bibia atu akotwe de etwe na de amenne yasama wa eni ankasa yenua be ma Christian atu a wo ma yenim se ne mu no aba bedru Ghana dada a aban no ene abusuafo eye ntotoye se ne be ya ye be pe no kra be kama sanse twe konkron no akra aka se owuni ansie wu asie pa wote se oponba na ene ye desua ye besua ede afa we ho no eye Atsu ena afi Atsu bi a wonom eye ata ene ata se womo eye Atsu zi enti santa foi asemi ne ebedi hu nkomo na ya pe adesua bi
atete sembi afutu sembi abakwa sembi e fantafo ene ya akobe ya baako ate a wokoyi baako aka na amamre bi wo ho amane bi wo ho ne ntafo kra no ye sha ade sie di firi hene eno adesua na ye ba besua enti bomoden na kam ho na yenko yabre wa ho na afi yenkoje adesua emfa emfiri ne ho kai na sa hye no so se me se Facebook NYANSAPO online TikTok NYANSAPO online na afi YouTube no ana se YouTube no NYANSAPO TV bibia no a eka ho bi abrewa ena adesua ye besua ni wadaroma asem na kwaya areho enso yesi asem bi safoa ehini asem bi epono akoba ne se yi ma adesua kakra yemfamfiri ntafo na yemfamra amamre ene amane no etesei e wontafo mafem ejewusu mesre kwai kakra na mada abrantie bi ase abrantie ye police ni wo edu poku trade wo mo ayi a yesi a be fancy wo mu na hwe ho no abrantie so de nana yaw okay oye achimni ofiri achim achiase na no oye madompa ma mehu se ya na yese enemrantie ye mumere wane ade na nsu bi ne nipa ni nyina asaya na ni nyina ansai enkwahie ye bia o ene na no me kwa adum me di mani a kire loye kusi ho a poku trade anim ho ahwe ase kese bi a me hwe ye no na ani enyan ase kukuru me ne ye to me twene ye ya drabe ni bi a wo firi poku trading ya adum ho pie wo mu gina no wa mu ya be fa me bag kura so ma prosini no na ube kan nipa no ho ma ye pagya me pe bi de me tena jojo makoma na me phone hye bag mu na ase ti wetin so kope driver ni no de ne bae so waye ni amo ho ma me panyina ahwe ho ye pagya no watwi afa so kura wa anyina ba bia kura ahwe wasi ma hunu na obi anyina na wasi nti we ye tetea wo hu se ni pagina we ye no nkan dende o ma ne koye mi phone no e de ma me senya abrantie ya ka mahwe ase epira ada ho ka mi phone so asen ka me ntem nkampo na me ne ma ye he di abrantie mbise ni din o so de nana ya na we ye achimni ofi achiase me di aseda kase pa ne ma no se nyankopon hira no ne ne a wo hwehwe ne wo wi ase eda na koma so no nyankopon nyema no ne bibia anko anim maseda me de da nana ya weda se pa ne ne enso yemfa so ne na yaw amankwa owura yaw amankwa apia nyansapo ose oda wase papa nyankopon enhira na wonton kwanem na enema nyina nko yem se da bra fidie yawfo no omoyi womonim pa se de obo a we de yaw an na yewura yaw amankwa so aye ade kama de ama nyansapo apia enti ose nyankopon enhira ba bia wo bia wonton kwanem no wonka ho na wompia wo fanto enhira ensuo no mu ewo ho no abrewa afede kwamu da ho yenko adesua ade ya wo de to menim ya asemu wo mu oduru tete ne de na ya ade hia pa ma ya Abibirem ha efo Abibirem ha na ya ade ya hu hia pa se obi a wawo nta ye wo mu se entafo a maame no ene papa ni nyina ye wo mena adwuma kora wo mu nkobi sa wawo nta se kane no yesese wo enta no a ye de nkore ye gu pan mu na ye de nam kurum ni ye we bonwum di ye peku ye nyanu ye peku ye nyanu ne ye chewu mu ade ye nke ye pe baako ene ye nya mienu ye peku ye nyanu okay ye peku ye nyanu sekure eduom be chiri mu nyina
ama amanfo ache ya chede ye saa gu pan no ma na ye de akosi kurum ha hene anim nti ataa bia ye wo hene ye okay ataa ye wo hene ye nti ata no ye wo hene akonta nti no eniyema ye beche ni nyina wo hene ne de ye beka ho eno na ne ye de kobo abamu no kuku ba mebo twen a so a won so a entafue wo pan mu ye de tu kromo je akyede edi kosi ohene no efi aboboa no enema won ye ohene yira na se sa na amamre mu kire se ataaye wo hene yire okay enti de ya ye ni nyina wo ne ye de kosue nanim okay na ye se enya se edi gu pan mu na mum ya amamre no na che se ataa bia ye ohene yire okay ho na mpese me ni metifu de na wie ya ye be ye nyina de ko wie wo hene nanim na won so na kyede wo no wo de aka ho ansan ya pagya firi ho akofie na ya pekukuo krokro wa bisa akyede a wo mu nya aye ni nyina ye de begu kukuo no na ntafo no wo mu mienu funu ma ye betwa bi aka abom akyekyere e de atom ya betre sentumo sesiko se ya gudio se ya atade o ye de nyina begu kukuo no atade e de ye beyi egu sika no ene ebia se agudie bi ka ho a eno de ye de begu kukuo no ne ye de ntoma no ne ntade ne saa ne bia mpaboa bi ne de agu nchen okay okay na wo mu funu ma no akyekyere de atom de aya na ensono na ebeka sa ayi ensono na esofuruma no so no ye twa we de a ye kyekere na ye de atom e de ato akyede no so kukuo no enu na ye beka nhira asem ekoro ye sem asumdue sem abrabo enipa ne bebo no wo asase su nyina de ye yaka e de egu kukuo no na ye de asan so se maame ni kunu dan a e de asane urumo empa etifin baabi sei ya bo ade bi wo ho na ye de asiso na kire se isisoro enti obi che wo ma de a ye de kotum wo mu ye nkwala ni nyina che ya de a na ata ne ata wo mu dware wo ifiara fofie ata ene ata ye dware wo mu hira ayi no se wo mu hira anase ye se ye den ye boye su bibi sa se ya ye wo hwa ye se ye twadwira no ne wo mu de no fofie bia ye ma wo enu nti ne ye bu be se fofie anto ata na odware abamu okay sa be no ho ne nya de free fofie enu odware na abamu ye yi abamu ni si ho aduane eto ni kosua ni ade a ye de be ma wo mu ne ye bi ato abamu nu abra meba na wo ka se ata ene ata na se we no bema ene oba na so wo ye mema mienu ye ma mienu so ntafo mema mienu so ani nyina de koro na na ye mema mienu so ade koro na bema no oba na ye fire wo mu tachi ni kuru tachi ene kuru oba ye kuru bema ye tachi ade nti na bema eye tachi na oba ye kuru oba na chichiri fie bema so ne hwefie so anwode ni timi bi akuta bema wo no de hwefie so ti oba ye kuru na bema ye tachi ti wo tachi ni kuru ti wo kote se yesi wa wo tachi ni kuru a na entafo na emu oba ne bema okay so wo mu ye adekoro mienu ye se ntatere entatene na se emema mienu ana ema mienu untimi nkoka se wa wo kuro mienu untimi nkoka se wa wo tachi mienu na emu ntatene wow mun ade bi abom ade koro okay kese tene okay nti ayi bi ani yenko na wo baby a ibedwa wo mo abam ye be ya amamre no na medi we bi mo ya abam na amamre na
abamo no so yebo ni hire te se de yabo omu no hire no na senwra ya se ne ediwe ato ya ne ediwe ato ya ne de abamo no si wo mu mfimfina na afo sei abamo ni kuku no wono mo nso ne dem akyede bi ombenya bi adi gum no okay na wo ba sa kan hira sem na guso ifiare biara yenu fofie no esi ata wodi fiara to nyama wo mu to edi ni kusia edi bi ato abamo no ne edi esidi sie no na se eye fofie nko a ene ye sa amamrewi fiara si fiada no tientimi nka se o fiada we di enye fofie nso ye betimi aye di se fofie nko a na fofie no kura obetimi a kire mu sai obi wa woni fofie ne ye dabone ye wa asase suwi ye wo fofie dabone eno ne ye kwa wo bi ye so di ku fofie ana ya fofie okay ku fofie na ye se ye wo no sa fofie na ye dabone no ene ye di eka ne din ho ti wuti ku fofie ya fofie a na ba bi din ni free no no enye se efie fofie fie ya ye na fie e de ko fie okay Roma ya we sa dabone do doso ye wa adwede fiada ye wo eno so ye so wadi ku fie adwede ama efie adwede eni ye wo fodwo wo ho adwo fodwo ana kwadwo fodwo ye wo ade wo ho kwade si ade ana kwasi ade ade nu ye wo wukude e wo ho ti si ko wo wukude de a wo de ko ade ana ku ade okay nti edani nyina ye wo kwabna bana ye say abna kwabna sa abna kwabna no ba bia nu so firi no okay enti abro asese no kukuo na besi wono mo wa amamre a wakan nyina yakan yedie nsem de aguso ene ade a wo mabra bom ne ade a saada no so akyede etimi ba akyede ye chewo ma de fofie bia ye kyade chewo ma de maame no papa no kola titiru chewo ma na de ne maame no ne abusua no chewo ma de hono ena ye ma wo mu kosua ne todi na na ai si ewia ye fufu moto no kosua ne duru se wo mu atanase a ye ma wo mu asesedwai ahema afo adwa no ne wo ba ne be me ne nyina asesedwa no na wo mu atanso ne efra ye nwera ye siesie wo mu kama na abamo ne si wo mu anim mfimfini na wo mu ye bibia wi a eto na wo mu di ne kosua ye de bia gu abamo no ani wi a ya sare akosi esoro ha esie no okay arefo ye ne a ye kan de ye ne agya ye ne afika kran de ye de ani hu bi sansa abrewa na ye wontafo bi we school mu a eduru fiada a omoba nanso eduru bre bia na omapon ntem kra fofie no bonse na omakọ efita na ye de nyira ne bia bobobobọ wo mu sire no ha sire bia bom no ye dura wo ye fra wo mu nwira fita ye se wo mu koye amamre ne amane ne ye ntiase ehu se ne esitie ye kodwura wo mu nti ewira na ye fra na dwura no ebi ye de tunsuo pitin wo mu ho o maame no papa ne nyina ye wo mu bi kan kuna ye nsem gu wo mu nyina so ne ye de aka no si ato abamu adwura ni bi da abamu ne ye de asane ho enti se wo bi firi to se wo bi firi to a se wo bi awie no atabekọ ho a je se wo de adwura he na so ati ewira na ye frɛ na adwura no obia obewu bia ebia opese okoho no enwura na ye frɛ na adwura no je se ata anata bi he na so ati na wo a wawo nta so wo so saa ese odi bi he wa so ati ntafo no wo so omo ye saa mamre no me eja ana enana me wo mo no so wo sa me so ye bi se wo be kwa akwati sinya be kan wo mu adwura no na kire se wo de adwura se de ade bia ntutu firi ho ba wo yi ato atwene nti ma mfa adwura na anya ata ana awofo no ade ne betimi asi betimi bi kura nkola na betimi ayare
ana bibi betumi asi nti kane no wo ata na enya ade ketwa kura a wutimu ni abusua a wutimu ni nyina no enya ade ketwa ye mena adwuma a wo nkobi ye di tuo krom ho a wo ntua bi cause adwuma ne so sana enta ejina be etie na abrewa we enya abosomsem enye abosomsem enei ya meye ni no aborofo no ba ya wo mu de bible be kire ye no ya maye ni ya mamre nyina akoye abosomsem nenso enya abosomsem cause ye kan obi bisa no ho se we de se abosomsem enya abosomsem ye wa amamre o ye wa amamre bible mu kura no na wo mu wa amamre duabo ho asem wo bible adwura ho asem e wo bible a ye dwura ye ho ni nyina e wo bible enti no yesi obi baawu ye yesodo ani ade efiri bible ebra wo hi David ne ba no yade a woso woni di wanye se wodafomu ebra ne bari wu ya ye bo na man ye pe no sorry ye wo dware no shata ade fita no so mo meduane ni ye nua na di si ne ho no didi enru ne yehwem de yesodo no ne ba odi kan a David ne ba odi kan a owu ye no enti enya de e wo se ofan se world cup ho odidi no odidwa ne kra eno ho ne ye fa so a ye de abeye sodo wo akama mu no yes o so ne wo koye sodo a yesi ayi enya abosonsem enti sese ya abrewa akoduru se Christian Atsu wa free mu na aka onu ni niaba a oye nata ena etiase yi amamre ne sei amamre mu no se entafo no ba ku ya na ya asema eden pa sa se ba ko ne nkwa betena ho no nananom bre pa kosi se ba ko na firi mu no me ka se me nua panyi wo nta ba ko firi mu no ba bia wo koye ho ade ni nyina wo mu ye akuaba ma no ena wode ka ata no nti woda ho a no wode nato no wode wono he akira ne we taa no bo ba ko firi mu no ye yesini dua abaduaba ede ma no na ye se akoka de otiase no se de ni nua na no ne no ti woda ne nchen we hye akira na we bɔ no bo se akuaba no he akira na ata no bo ata so he akira na akuaba bo botae ne se be ya ye nyankama de bi se ebe ya ma ata na hu se ni nua ni nie enka wono nko a unia ne kan ena se we de wanyini finsia de asaba ye wa ntena okoi ni nua ba ko to so wo ho a won to so saa won so wo nta ma ye wo mu de na me ni wo mu nyina di ma ya agoro ata ba ko ne di ka wiye di wo ho a na we no wo jeso se di obi frɛ na wo jeso no di chini ye niema se wonua ne frɛ no wonua no gina afikyire frɛ no wonua ye ne ho niema bibiri da korpɛ so kan na no nso wi nese abrewa metwase dia nese we na aba na nya asem ketwa nya asem ketwa sa o amamre mu nya asem ketwa sa na me wasahwi ababa wa bi na woni wo mu firi boma kepa boma na woni ni kunu ye afuo ho na ni nua ata no obe ya ata ne ni nua ata be sa wo mu ho ti ni wo mu ne wo ha na wo mu nua ba ko so ni kunu ti ekura ba ko anokurum na ata yi de ba bi a memetie ni wose no na wo mu so wose ni wo mu hwe ni ka kwan se ni etwa ye ntem ni wo kunu ne de anoma
enti na wo mu nua ba ko ni kunu so te anokurum ni kunu ni operator enti che sabranti adwuma a wo ye wotete ho kwano na odi na konta na chi di na konta na chi na wo ko adwuma ni dua buku aka no ni nua ba no odi nsu ekwesi adwaye se wo dware no wo hu so obi adika yi tu nsuo no egu no ho wodi bum pie dwane ye me se ata hura ban papa wodidi a se wodidi a otimbe bi oteriane hu di otimbe kan aduane abra wenye kuma wudisini na woke asempa na me ka kire wo no me ni wo mu na nete wo kunu di anoma wo frite paboma manya no wo mu ye na adwuma no di mugu ase wotumire a kire si kuro mugu na wona agin sase wo ho na me ka se obeji asase a wode kai ono agin sase kakra ntini kuro mu mrante no wo abetumi aye adwuma no odo ba ba ye abunu na odo fama okay enti na atano no woni wo mu te wono ni nua ba no ne na konta ne kwen no tuko we no ho anokuru mu ho nti wo wuye no a opapa no ba ye na chese wan be hye anome yi ha won de wo ne kura wo be hye ho na ebusuafo no abetena ha na chese afi na ni nua ba no ni nua ewu de ma wa ye ne sa no odi nsu ekosi adwaye se wo kodware no hu so obi adike tunhye ni bi wu na ebo pete na ho di mirika pie di ntiatemu ba e kwa ta ba ho wo hunu no mpo ose kwa ta ba ho wow wati wo didi no abeka aduane nagu ya ne otete no wo ha no o wo hwie aduane nagu o man na wo hwe ata no sese wo abu akwa ha ye fre no kwaku enu wo ye enum ni no ye nuru okay ente sa anko de ne ko wow da ko ye be pene pa ne ne di nkomo na yahwefo ahu no ono so aboye ne side of the story it is say atwudie yi ede e pa ne wo se ya asem wo mu oduro ti se sa amamire mu no ye ya ye pai abamu no ye pai mu sese sa abamu na ya ye na wo kukuyo no mu no de wo wuo no ho ne me ewo mu no ye pai ye nyankema de e kanchi guso eyi wono ne ye mani firim ye de mane kwa na lese metiase a akoyese achade na ye de baaye no akukuo no fofie bia na ye amamre ne ade ne nkrofo che no e wo sesa atem ye chem mienu ne ye de baako de ma no wo de ko na baako nso aka neka eno ne kan se ye pai no pai abamu na nso na ya chechire bom nyina ye besane eyi wono ne de no sa de ntia ama mi bisa ansem ni se yenua be meyi omo efrifra mantem omo ye votarians yenua no votarians so de omo mfa amamre ene amane eni agro se de oba Asante mem han ma ye mfa ni agro ena won mu mfie no nso omo ache finhia aduasa ba ko de e kire se sa atem betini aba se omo ye amamre ya ye kan nyina bi de ma no cause enye na asem ache enti omo ye sa amamre nyina bi de ma tisi ye sa amamre nyina bi de ma ne dia na se afei na wo sa amamre no no ye sa betitimu afei na ebusua no behwe ni yatimu afei na ebusua no behwe ni yatimu enti na abrewa wo se ye sa amamre we nyina se ne be ya ni nua be ya waka yi no wono betimi atenase se amamre yi o maame ne o papa nyina afiri o maame firi mu besin finhie enum ni papa nso afiri mu dadaada nti obi ya timi gina mu ya amamre na na se amamre no wo bo ye no nye nipa ba akofo na ye ebusua nyina na hia ye wo pa ebusua ene o maame ebusua ene gina mu aye ye ka kurakuro mu ho hwene ebe wo mu bi fi se ye nya ne basasa omo ni abrete amamre ne de enti no se maame ne papa ni ho a ebusua ne nsan o papa nua betumi abegina ho ama o maame nua so agina ho okay na wo gbaye saa mamre no okay o maame nua kra de baako a wo ho no mo sesi a oginam se ne maame pa wonya finhia duoson baako a ono nso fie ko nka won na asemi baaye obeka se ka obenya
se Nyankopon be fo no ne kra no ama ne ba no atena sanse ne ba de usua fe no hye abrabo sa okay na say wo mu betimi agina mu na amamre bia wo so mu ye bia o maye abrewa wo se ye be pai abamunum no ye be pai afe ni ye be che ne ma no ama sebe atwi ya wo no ukoi wo de ne de akọ na wo mu nyiri ye wo mu ayusu niema ni bia na nso ye de ne ebi dam ebi da so wo mfuruma no wo nti sese no ansa ne ye besie we no e wo se ye chem no no de ne chefa kọ na wo ni nua ba no so de ne de yetena ho so wo mu ni maame nua ne papa nua kora wo mu wo nua no mpanimfuo bia wo mu ye be se du ba ko asesei o mo do so so wo mu wo nua no mpanimfuo bia wo mu betumi agina ho aye saa mamre no ama ye nua no nti wo ma anya nso wo mu anya dia se wo mu asai amamre bibi asi ase wo mu na amansem ba na se emfa ho se ne wo mo nyini aduru finhia aduasa ba ko no amamre no da so ya amamre a se wo mu fa saa niema ya boboso nyina mu a na abusua na nyina wa anye no ma mpae abam na bibi betimi asi bibi betimi asi se wo gidie saade a wo ye no se na tie enti de ese ye de se no so wo ho a e wo se wo ye ne se ye anya saa na gina ho de a o mi no gina ho ma na se akwese wo bodua na wa anane saa na tie se de wo nya agidie wo nsuo no ma wo frɛ ye se onye adwuma ma no wa anane de betimi aye adwuma saa enti ya no sesumina so ebetimi akoba se wo mo ye amamre no wo ma paye kire anka de ye ase ye paye bam ne ade amamre ni nyina ni nua be ye a wakai no nso no kra bibi betimi atona mo no so afirim so won be ba be frɛ no ne be ko na ta no be ba be frɛ na ta o mu nyina still ada so ho neni wasa nyo ne bae nse bia nka o mu susu anu na won ne nam ene ye bae wo mu ma ya bae bi kura ho ase bia no wo mu ya awarefo ebi anu wo mu ye anuanom ho ebi anu wo mu ye namfo ne bae nti eyi no ema ne mema no tachini kuro ne de na anu wo hyeche entatene no tachini kuro na no hyeche entatene no san se ebi o aye se wo mu ya awarefo oba anu wo kunu ne bae nti wutiti mu no ye ne din se wo bekọ agya na yire ho ana wo bekọ agya ni kunu ho nti mo anya amamre ndi a na oyire na ekọ obeba befa ne kunu okunu na ekọ obeba befa ne yire we mu nso no wo kapa enye asem ketwa ne nua ba ne ka se entwam abra ne nua no emfre no na woni ni nkomo okọ no hwanie ni wo mu hu hu kire se tachini kuro ndi yehu na me wadamfo bi wo mfensi heya oba ne bema ntafo oba ne ware no bema no wanti ase won preda ye pata no ma waje ne pata so oba no kodo so ma ankoda man nkoda ni kuno we dey say we dey jealous we dey anode papa enuafo a ba ko wade na ya ma mpata nyina na wo zampene ma nkoda sa no ye ne yiro abrewa yaka we a yaka de abesi anyine obi da so wo ho a oje ne ho akyinnie oje akyinnie a oje ne kwa oje akyinnie a oje ne kwa na me wo ekura bi sehwi ho na papa fu mi nu wo mu ye ntafo nu wo mu abedo kuko ho a wo nyina ye mpanimfo pa onye engola ebra na atano ewu mu kuro wo sehwi wo sena atar oyino ba ko newu kakra no wo banyini wa ha no wo so ko afuem ho a ase obi atwam nani so ho ase bi atwam nani so no amfa anya ase oba afi no aye basa ne ho ntene no oba afi afa anadwo da ho a na o te se atame de medical yo mi ko
to a so mpresa na ka chen se hwe akire bibia na che so mfa no nko hwe akire bibia na de medical ko na hwe akire bibia nse we de ne ho asane ni nua no amfa na anko edi be na nsa o se ka na se hwi kwawa ebi kura na ye wo ho no se ka be kumase ebnada ukuyara na aba ya wada na wokọ asanwunu sudwa ne ade odi dwafo no kọ esiara na obekọ kumase na aba memenda nti se bibi si dwara aje se esi brada na echira je se be se ne nan na nsa sana onyaka nti na bofo bae se ata kakra esi kaneni pode ni mfa nje fridge mi sei enso umu yese this wonu anaba ami bibi obi wasi atakrame so wadi kai timi hwe akire bibia ma no abrowade ye kan nyina wo bi nso se bisa se ena de yese wa asofo no ma wo be se powerful ene etimi ka nsem wo fie wo dam nyina ho fridge mi nyina be ka ne enti asofo nso bem se yemfa nyempa ebo ne ne bedwa mpa ebo kanton so ne ade edi guso a na ya anye sa amamre yi a ye kan ya se no anu no nyame abem enyame wanye na adwuma nso hwe saa we yemfa nso nyame nhwe saa ebre abusua ni hia wo mu nkoda mu na ye saa amamre na ma wo mu na sofo we ene sanke ekofre sofo mu obedwa mpa ye na nke ya anye amamre bi ama wo o si asi nyame tumi ade nyina aye nye ade nyame ade nyina wo timi ne ye no nye ni wo nu mu enti asofo bebrebe a wo mu wo wiase pa tons bebrebe ne manten ne nkoro ne ba bebrebe eye no kura mpa nke niema wo mu besisi anke besisi bebe sofo be ne kan enso ye beto abakora sofo timi betena ho beka se we ne be we ne ano so di ampo ewiase nyina ntitru Ghana ha 31st nkomhye bai obie ni ho a ne nkomhye no ebo saa ye fede seye asase wusu edin no kwasem no manhu obia Ghana ha de a ebesie ene bishop Jewa dukura ekan se Ghana ha yitiri anye ya asase wusu ni betimi asasi na emom se wiase take de ne de mante se obi eka nti we nyampa ibo asem ho amamre ya amamre ya amamre go me kai se Yesu Kristo kura no bra na Mary nyim no wo mu ya amamre ne amane o mu ko no kuro mu kotwiro ni din ni nyina ya amamre a o mu di so nti Bible na nkasa na enda ho no ogina amamre ne amane so ena ode eyeye nti o se wudi akire nyame te ase eso bra na ye koso de ba na hwe no se nso awurade Nyankopon hwe enya pa no nko na onipa nam so betena se enso no wo tumi senka ebo no obetinya ma na ye pa no na wadi obeto no ho afiri so ama abofo aso no nenso wa anso na awurade Nyankopon anhwe nti amamre ya amamre he say ebra Peter twa wo mu aye bechi no na so no sebe ne kan wo kan wo se wa ansoma na jase wo bedi akon nko wa asof abofo pempem firi soro be ba bekon agin on ne sika na nche ba no na de wonam sika so ye won nam sika so enu na ama daw emayi se free titi wo bi kun wo bi a atemuo etimbi ekunu bi ya no ise Yesu Kristo kura kan o twesika na o sika no abrode na odi twato ne asore so enti we na aba no minnim obi so wo ho a wo mo wo nkwada no foforo yetimi ye bibi ma wo mu a ye mmọ abamu saa bibi sesei wo mu timi ye amane bi se o mu sa atabi ya chiri kwisie wo mu ni kwisie wo mu ni maame obawo no ni nyina wo mu ni kwisie na se ye wo no a wo mu ewo se wo mu ho no no aja ye wo ya bosom ne ya de wo mu timi ye bibi emeda no akora maame ne papa no ye di kwisie ye aduane ma wo mu di na wo mu anchi ne ya ama aba no ama wo mu
Sentafo bebre we wiase a we mu ni aba mo. Aba nukure nti ahwefo amohwe mo eno nso mayem de sa abrewa de aba besiso obi beka se me kura se me ya atamani aba mo. Enye obia nemu amamre ne de nka wo se nka atabia ye enye sa amamre ne nso no enne se de agya ye nyina yinim no nsori na kanene kura ne yesi atabi wo ho ne ya amu na aba mo a ya amu wo mu aba mo a ya sam nya papa basa okay no sam ne ntene ntafo a ya bo ya aba mo ne bibia kokama nti me bayi a wo ntai ye odi wo mu atumi ya na me kire no de ese wo ye mankwala no se mo mu aba mo no kura nsi ho a eduru fiara bi ho a ye bibi mankwala no eye nhira ma wo a wawo no se wo ya de pa mankwala no a wo mu wata man hia wo da na wo ho nkyere pa se me ho akyere me ye me ho bi de so ma wo kura sa yin wo mu di nhira ne nam fi se de wo mu te wo mu pese ye ntem te titam bia wo mu pre papa se de ebe ma mo ho atomo no ma setena aye fe no wo nso anya setena papa nti ma me ka kire ne bibia se wo mu kura ohwe ne ye fiefie a ohuru hira no de adwera no atum eti ye besre de ye ka nyina de akwakosie ni se ebusua no mama mfa ne ma watra mo de ye nim se voter de ye nuan ma nwrafo de se bia kusa bia gronto mo no musuba na koye sa asantefo a amamre ne amane mo ntoto nase nanso no eye de nipa ba ko mienu bi bewo mu a ye bayi ye hu na de asore ene de asore na ewo ho no eye amamre ene amane tro konkon na bible de troye ti ebesre busua no na sese no ye wo mo so samba mamoni abre na madaroma se bibi sa esi ewo ho no mo a ye a monka ya mo de mo nkomachi na mmisa bisa ye de empanyimfo a ye wo nkwada emienu na omo ewo ho no ebi da so etiase o ma men kra de 71 de obehu na munya amamre ne amane ne kama se mudi wonu ti ekodua asabe busum bi so a monkore se ne be ya mbe sa amamre ni nyina na mbetete afiri mu na sabe ye nua ba na aka no ye hia no so no betra se Atsu eware broni kwada miensa wo ne oma wo nyina no eya abrofo se ne be ya onua ba itiase de a Ghana ye benyi ade hye na wo motimi aka omo ho aba Ghana ha ni nua ba no eni honom a ebe den se nkora miensa no yensa beka ye japade eni ade nti munya amamre no eni amane ye sefata bia se ne be ya ye nua yi ye bepe no kurabe no na ne nua ba no so anya ahoden e de atenase na wo de ahwe ne ma wonom aka echi no eni ade ye besre monsan hye no so eye NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok bibia nka ho biem obi a odi NYANSAPO foforo bi beba se NYANSAPO bibia nsoso nye ne a se NYANSAPO de ndien enye ne a ye de ne akeka de ache on ti wo share social media no so a NYANSAPO online TikTok NYANSAPO online Facebook NYANSAPO TV YouTube esra mama mma obi mfa hwempo aduro ena ne mo ananta mepa mo chewa saa mesa ananta ya de no mfansia ena ne mo nkono kotutu anoma ho mfa ma mekere mo ye number ba ko pe ena da bia na de screen so no number bia nu e kan wo bia ma wo de be frɛ anase obetimi ni NYANSAPO adi nkomo efa ho number ba ko pe ti sa wo be frɛ number bi na nya de screen so na obi di number bi be ma se me ye NYANSAPO na nya de screen so a eho na anu hu se nipa no wo twa wo ntro enye nokure so ene obi andili abra enye yen ene eni edi enkomo mumye hwe ni na akrabrifo no adoso yedimu si na yasorose mo nyina mo ene hwa awodi ahenwa edi no eye busuapani ousu eduomi adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na